Yo, adofo me chiachia mo me gidi se na nanom no twedi ampon na da romanti mo ho ye papa pa. E do twedi ampon ne nananom ase. Nene me chiachia mu biara. Me chiachia kan ma nyala. Me chia kwanafo. Me chia ayeko ni adakofo. Me chia asonanafo. Me chia asechirifo. Me chia aseniefo. Me chia agunafo. Me chia bianafo. Me chia nananom piritufo. Me chia mu nyina bia. Na mamu nyina so so matena se bia. Me gidi se nananom tumi no wonom aho dinti mu nyina obi biara ho ye. Me mama mo ahene ene adehye ma. Enne abakosem dwumadie a osomfo evangelist comfort ena nananom ehunu me mobo me de bremo. Ebe no aso se de asokorefo so de ebremo. Na bakosem be kan se bibi wo ho na wonti ase a kompanyini nase. Na fakubusa mpanyini na baby echi a ye mpanyini betene no. Baby nso anchi an mpanyini besi so simpi de amaye nyina ma aboa ye. Mpe kese ni bia e wodwumadi mu. Enti ene ye ko asokore. Asokode no bia ye bi ben baby ene fe ne kumase ni yi na ono mo ne kro bi fe no ofigiase ne bohye. Na asokore wo sichiri. Ye wo apoye manten mu Asante emani mu. Asokorifoɔ no eso mpomponsuo mu ni so ade kira Asante hene. Na asokori akonwa no fekuo no mu no ye fe na nanta fekuo. Na asokode akonwa no nso mu ade hyekonwa no ye fe no sifa twene boa akonwa. Ye akwana no efo na nanom akwanafo akonwa no. Na ye kasimpie ne nchemu a nanom akwanafo no ye asokorifo akwana ni bia ya asokori ni ye pwe wo no mu nchemu a bra manto ye fra dance ni sisi ye na awurade abasa ebere so ne be no achi no manto ni sisi ya kan ma ni nyina mo no asokorifo nso so mo ye akwanafo manto no ehase na asokori ye hye nchemu a eye nan ya wonum din bi ne agya ben onum din bi ne insuase onum din bi ne akwama so na tiafo na bakosam kire sesa ekuro na nyina se na meka manto ofi na awurade abasa so no ye firi adanse no ebinom ko free adanse ebinom ko free kuyapem masen ene ebinom so oko che wonum kira ban e wasokore mampon ye ben baby efe okumase no na bere bi mo ana na obi ye bo na oye kwa ma ahene de ade no asokorefo yin so ba betena ho mfie bebere kakra na wonum hene ya wodi wonum anu mekana na sifa twene boa edi domye nim edi wonum ko baby efe na sokore kese na tweboa sifa tweboa ne ben mo akiri no ko ben mo no ohena wodi kane obeso asokore mu obedi na tweboa akiri no eye na boache dankwa na sifa tweboa akiri obaye na saabre ni mu no ye ne saadomafo saabe na setutu nso edi ade 1694 1695 ene domafo ntoko etosuminu na tweboa okobi ya saabre be pamacho mfanche me kire me sikefufo edi wo sunkunim epam won ko wa masase so kope baabi kotena ye ebie wo so nana boache dankwa fe yase ntokwa ye ntim jakare ntokwa ya ye ko ya ekowie fe yase 1701 ya ntim jakare tirikoto ya Asante hene be ntim jakare tirikoto enso okobi nana boache dankwa nso so eko ntokwa na ya achim ntokwa enoko namso manasetu sign tokwa twintim jakare ntokwa akoba ye te makotokufo de hye won mu kan hunu se kotokufo so ya gonafo a wonum ebusiani ene nana ntim jakare ti e ma wonum ko hye fufu mu abra na setu ye se wo twapra no obombo no tu ma oda akokoto pra no eno so nana boache dankwa akosa ntokwa ne bi e ma Asanteman esoso de besi ye kosi eno mu na setu ekohwere ne kra ko bemu na afe ye ne achemfo ntokwa no echire no bi ye no na o se poku are so bre ba ye
Poko de odi kan poko atenten ba ye na boache dankwa da so di hini sokore na ntokwa esa ko esa punishment ko ma enkrofo e fro no ma chemfo no na boache dankwa so ko obi e ko sa ntokwa ne ba ye wiye na boache dankwa esusu ko bemu na ono ko bemu achi na sia waje mpuduro esusu bidi na boache dankwa ade na sia waje mpuduro soso 1730 ntokwa edi kane Asante ene jama foko sabe na jama ehene obo kofia na odi jama no so no edi ade no eso ko obi na no na Asante kodi jama obo kofi so enam nsem ene niema tantan ya na ono mte bonum hodie eton ko ade ma abrofi ebi ososo akante ni paso ekrobiti se kodongo krobiti se na fana fo sampa no ne nkura wodo onum koto wonum ho enebirifo ne adade krofo edi tatahwe ne patapa edi wonum so emane emane fata no no ye ti opoku wado odi kan ekotiche wonum so ema no so na obo kofi bere so omo ye kro no pata me kro no beye Asante ehene edia na kwachi amian ya sabe no so yetachi ma hene ono so ne ntokwa ekoma baby se kwachi amian no onya ne ntokwa won hwe sonko ono so na made ya na sabe no ono mo ye na nye asanketwa yase asemi wo ha ye nkirem na so ne no wo kan na bofra biti baby na wafa no wake up unim yesi ya kene bibi wo ono ma wonfo anu tum esa se ka hunu se na kwachi amian wo yo kuni ani nwia na akonwa efe no kwa ma akonwa no omo ye nwianom na so na nka no wafa ase ne opokuware ntibusa ho se ye den na woni ne wafa ne bekon ye empota no kora ka che ne se mo no wafa ase ne nkokon no bedi ni so na made na kwachi ame ya ho yinti na atachima ntokwa no so won mo ko ye no na ajimpodro ko obi a eno no tachima adi nkuku e ma nhwetwamu bi ba ye na Asokorifoɔ de untumi nyi onu mfiri Asante emu menye ka unu se akwa na abusuaku na ya sokore no omu a na ewo ayokofo ne adakofo ntinkrofo de ba kukudura hoden ene nyansa ene ahini de a onum fa no kwanti ba asa na opoko wa odi kan edo onum ko shefe ko bo ya na ntafe ko a na otufo poko ware ne breso ana sian ajimpuduro nsoso abra okontokwa nyina wuye ono so ko ba mu na saable no na Asante hina ono so di ade ye Asante hini kusikudom ye 1750 saable ni mu na abra na nasia puduro wuye no na wo fa ase na entwepanyini eno so bedi ru ade wo Asante kusi obodom breso na watena ho ntokwa ahodo no mkoy na kusi budom de ye nim se ono ba ye no ejata amezime pa asundwe enenti ensase a Asanteman ji ya wo nwinfo abwasafo nyina amezime pa asundwe e masankrofo nyina de wono pese on enya independent enenti abra sabre na kusi kodom akire na ose kojo e bai sabre nyina na entwepanyini soso oho na ose kojo panyini akire no Asante hina wono soso eba na ose kojo eba na ose kwa mepanyini so bai ena Asante hina na opoku fofi so bai ye sabre nyina na entwepanyini ya wo ya Asokori hene oho na sabre ne ko ntokwa bia ne yefe no atempem ya asantokwa no ene wo hebe bia atampam no wa ewo Togo sabre no ye ne Asante eko Togo kun no anasa tempem kun no sabre na kobi na no sabre no mu no Asante kodi nkonim esansa achemfo kofa ehomifo onum kofa benifo onum kofa oyofo onum nyina so mebo aworum no ye Asante nkon onum nyina beka wonum ho no ye Asante bekon sabre no achemabo akafo hina na edi wo manim ye na pobi asumeni na edi wo manim eso Asante edi wonum so nkonim na ekoya konwanim na empo akon bebere ne yekoye na makon ana Asokorifoɔ kon na empo na ntwepanyini ye oya Asokori hen no se ne osi kon fa no na ahoɔden a na owo no ema onya edin foforo
na di onum benya ye no eya Asante Mosifoɔ saa bre no onum konte sa Mosifoɔ Asokorifoɔ nim entokwa akun yi papa ti e ka Asante abakosem ne ntokwa hodo de wuntimi nyi nananom Asokorifoɔ ye brekum ni ade wuntimi yi onum firim da bibiara da saa ntokwa hodo no ala no anum Asokorifoɔ na onum ebo moden ewo ntokwa hodo Asanteman eko eni nyina mu na ebiewo so nana ntwepanyini akire no okwa akon awodo bebre eno nana ntwepanyini bre so se Asokori na umbenya Asante Mosi no se Asantefo mu tse Mosifoɔ na waza ene Asante no se kojo eko akon bi ya sa akon no in fact yame se enka ne kore so obeka Asante abakosem na wonka Asokori anasa akon anafo nka ho de a na nya Asante abakosem na akan abra onyini ye panyini onmo kon awodi akon abeya akokora puso eti sabre ni mu no na fofie bre so poku fofie bre so no ntokwa na ye kro no na anya de obetimi akro enti ono ankasa ne wo fa ase na ono so be fa mpabo akase ehye edi enim kan gina mu ameye ko jama ntokwa ye jama dinkra ntokwa efe no edu buampon ti jama dinkra ntokwa ye ko ye no ono ne di akotin ye papa edu buampon asabre no gira mu de ma enantwepanyi na nantwepanyi enyina ye kokora puso na odi asrafo anim ye kokon ntokwa wie ye no na ntwepanyi eko ba mu na edu buampon bedi na de esa Asokori hene na edu buampon ewrade nyankopon so kon ntokwa yi papa saa tam na Asante hene wo se kwa miesi bebu nsubere so Asante ntokwa ene jama koye eye 1817 na kodwo dinkra ya saa be na kodwo dinkra obedi no ofa na bene kompe kodwo otoshimienu ade ya na kodwo dinkra edi nkukuo potom etwa ne tinam ne ya na onum ye oponum hunti na edu buampo na se buampo odu sa ko entokwa ye apute ne atipensem hu no ndi ye koti ade hia mu ko sesa ngodo ahodo eni firi omuja na nkasa ne to ho 1806 de won mu kodom yi Atlantic Confederation no ma aboso won mu fo won mu nsiye no ye no so ko fa Asantokwa ne de ba ye 1807 eno so wo kobi afei Ntokwa nso efe no Samanko ntokwa ye 1811 ekopim 1814 no eno so wo kobi ntokwa nso ye ntokwa efe ndodo ntokwa ye the wall of Dodowa anase katamantokon no ye 1826 ne so okobi da sabere na o sei ya wakoto ono za na sai ya koto so no ya kokora puso ono no ko fa atikedwade ko Asantokwa no na boampon eko Asantokwa ni bi na boampon tokwa no akiri no okobe mu ama no fa ase na akua mo aboaten ebedi na de sabere benya Asante efe na kokudua ye 1834 enimu na akua mo aboaten so ntokwa bi si Asanteman mu ha ya na ye kumase ne dwaben Asantokwa no na akua mo aboaten eko Asantokwa ne bi ntokwa so beto Asanteman British ne ntem 1863 no eno so okun bi na akua mo aboaten eno so ntokwa bi ya ko ye sa ne British ntokwa sanse na kwasi jeni abla Asanteman ko ntokwa bi gold abo bi osesa ye kwasi jeni sa ni nyina bra Asante hene ye so mfamra no ye so mfama enti okosiki asaram efira brofi ho na no ena Asante hene eka Asante amamne ene Asante amane mu no ye ko sabia de ubia benya bia ya Asanteman de a enti won famra na British fo ni nyine mra onum so onum nyine ma enti ene so ye kwa akon ewo ho se ne Asante amamre ne Asante amane etie saa bre no na akua mo aboaten ntokwa no emu no na akua mo aboaten ono so okoba mu saa bre na Asante kwakudua bre so ono ne wafa ase na anka achamfo ewedi na ade na kan chamfo so Asante sebi ekọ ye fe no hwemfo esa ye ekọ no krepi ya ye 1869
ekopim 1870-72 ye kontokwa no ntokwa bia Asante beku bia no de anko ne kese kura no eye mfie mienu anaafe na ye ntokwa bebele no ho di mfie num fie nsia na saabere na Kofi Kakari ebre so ntokwa so ene abrofo no ko ye na ye 1733 ena ma abrofo no hihia no no ye no won ka about alemina honsem sasa saabere na ye ne dochefo ne didwa o so ne English didwa dochefo no twa ye de bia de ma omo de ono ba ya ono pese ombe kukuti isem ti sa ntokwa no so ko bi de esa akwafa ya kodi so mebe sagranti wo 1874 no so Asokorifo di nwa koten omo sa Asante di nkukuo eso ka hu so mbesi yechi na mu ntokwa na mu de ye boa brofo ni ye papa ta so ono ko se African countries bebele di beka won mo ho won koro ni nyino mo fa nkrofo beka ho eso Asante ebo won na eso so di nkukuo na no wachi no ntokwa bi so si Asanteman mu bio sa ba na ye hwe wo hina obe edi ade na Asante na se bonsu ono wachi na ye pe obi obedi ade sa bre no Asokori hene na anka chamfo okoma dwaben na kumase edi dwaben sunkunim na sa bre na Asokori hene na chamfo oni dwaben hene dwane ko ba bi e fere ho no mache babu akwa na wo pe bebia adwane akwa ho no onum koye na onum koye so ampa enam se wo onum suwe e ka onum ko na kasa Asante ne die esoro ebuogu onum sunti onum ma won ba bi tnai onum ma onum ba bi tsa atam na achemo bo akwa hene na mo akwa ata enam na kuntun kurunku hene anase kokurantu efe de bedi al kokurantu me hene ya ono ene wo chekere sa nkuro no efe no kofo bia no mani adade sa abre no ena sa dwaben ni Asokori onum dwane koye na ka hunu se omo yakwana na yeko abusuan akro nala omo ne ne onum kwachichi kuro efe ho no mu dwaben state efe ne new dwaben na dwaben foforo mu Asantefo kan enti obenti bi esesa no na sa abre na machi a ono sa abre no ye na entwepanyini na sini ono ye na dwene sese na etie bia na fe ne se ankanchamfo ya sabe no ya Asokori ehene ya one o fense na dwaben hene ya won ko ye no ye na dwe se na etie bia no ono wo pa konya na dada na imo mabra asasem ni si ye no onu ni ho na okosarega tokwa ni si ye ne de no onu ni ho na machi ni wo na okosarega nti abra oba ye no onu se Asokorifo no adwane ko kofo bi Asokori eniti oye na dwe so bekọ Asante ne mensa bonsuo no ko share ne boso betimi de ne nwiano mo na sa abre no Asante de o de share nyara enenti okan asa no Asante ne so ye na dwe so okay ene odo no beba efri kofo bia Asokori no odo omba aba Asante Asokori no on ma ba betena ase because de share de na sintu na Asante ne mensa bonsu ti ase na o man ho kwa ma no eso aye se de on maka no wate ase na twreboa akonwa na ya Asokorifo akonwa no omo de kwa achim ho eniti e ma bibi kosiye e ma na amache esa de ba Asante Asokori na amache no etimi ebeye ya bedi Asokori hene sa ben 1885 na bra wono firi mu no de obedi na de na okrafo fie sa afini mu na okrafo fie nso so woni fie mi ne kura wodwa no so na okrafo fie nso te ananom se do na ono so de obedi na de na kodwantwi asalemu ya na dodo na afa na nantwi kuma na nantwi nso so ntokwa bia Asantementem ho ase ntokwa e ba ya na ye ntokwa ase eso hwe Asante hene ya no so e ma Asante mu kopapa ye tuntum ne kokko obi so MPP NDC nyamo na mo de ba yo ye de ba ye tuntum ne kokko political party e wa Asanteman mu sa abre no e na entwi no so antwukuma ono de wasime me ko tuntum me kokko da na Kofi Kakari se mensa no na bonsu mensa bonsu breso wono mo eyi wono predecessors to wono mo ye se ka twrebo na bedi ade se atam ohima na osi adwa so ohima na nse kura me boni din me wura fini din
asafra koma na me wura fini din wohiman omaneba ebedi ade na kwakudware first ne ba no nto bro baku no de otosomienu so saa be na brofo ne de noses na ba ne enim yare koro ma afi de otosomienu saa de ne ba otosomienu se fe na kwakudware tell de bedi ade na orom so onom pene enti ba saa no Asanteman no mkoche mienu mkoche mienu two political parties MPP ni NDC bemu saa bere na MPP ni NDC na enya ahokora se yebe wo obi ampo eti nana twrebo ana no ona na kwakudua na sesi eva zo me candidates nana kwakudua ona chiro ba na prempe the first no ti sa ampa pa emu no eba Asante kingdom nim ma yenya ikobi se tuntum ene benya ikobi se kokofo na tuntumfo no omo na ono mo etai na twrebo no wachi na kokofo no so ta na kwakudua chi na mampon hene na kwasi owusu se kyere asotwen ehene na kwamichi kokofu hene na osesibe ena aguna hene ensuta hene sewuya hene ena ayefu binom nzo onom de onom otuntum omofo na twrebo ana ekopem adura hene so na adura hene dwaben asokore ena na kodwantwi asokore hene na kodwantwi ya odi kan sa abenta ma hene ena ofenso hene bekwa hene ena ahemfo bi onom so aka no onom so eka omota na kokuduachi na samno nyina mofo ano kokofo no ne bedi nkonim sa abre no kokudua ne maame ya sabe no ya Asanteman ene British fo no koye nhyehyeye so on beta o mochi mumutimi nti o mochi British fo no nhyehyeye tumu ti onom ene na kodile kolidi ye ma prempeza ne be mboko ba e wosafe de oni subio ono omuni saade no oma British fo no asetena citizenship wa Asanteman mo so onye ene na kolidi o modi asembeto no so okum nipa ne maame de won ko ezao na sabre ni mo no aja tuntumfo no belusu ye ena kokofo no ewini ye na ya odumuna ya sabre no no so be ya Asokori hene ya sabre prempere first ono ka ho bi ni ahemfo ka ho ya Asanto anom nyina ezalom ko 1900 so ono nyina no ono ka ho na dwabe hene na ya sapon ne Asokori hene nana efensei nana duma ono nyina ka ho na yachi ono ka prempe the first ho do ono nyina ko ezal no nti ono nyina ko ezal no bi nana ya dumna momu no ono busa permission na bra ona bo so ko Asokori no asrafo no beche no se wo se odi no kure edema Asanteman ya Asanto awo no obeka won ho ne yekoko santokwa no ene nti dwabe hene so ba be ko bi edema azimo ana menga na ko sapo azimo enti omoche no eso omlameko emfama Asanteman ene ma wudo bebre na Asanteman akoso na Asanteman enam se na nanom de tumi ene nimdie ene chechira Asanteman no sa nete enti azemo enti anuanom na dumira eko ye okosi asem so anase okoka asem etia na eko okusapon asabre no na woye dwabe hene na dumira so ebedi nkunim etia na eko okusapon se ono na dumira nimfie ko no nim edi enti ene wose ono man ho kwan na obetena konwa so kopim so obewu enti yentoa eyi so na ebetoa so eza se be pese me ye na simasima yetoa so wi a obehu niema ekọ so bebre niema no do so ti ebetoa so ama wate ni nyina nti e de part 2 bebrewo eza se mo fa asefo no omo hwemanim ebre aso so ono so ono habo ono ti ye kati e wo brofo kasem wo chese anwumra duane ene nti memamo mu nyina mo atease a adehema
Abakosem dwumadi emergency comfort de bremo no. Asokore de no yenwie kra tena ma sokorefo mo bi ni brekum sokore mampon munyina sokore new dwaben sokore ye mama tena se ahene ma modi akon ananom wo ahoden ananom wo kuduro mo ne Asanteman ensin mu tena mo kananta fukuo ho mo yakofo ampa eze se wiase onanta bebro wa na so na nyina so ne na ntu na eni ahoden na ananom anantafo sokorefo ko na ebusua ye mama mo pia na ananom beto amudwumadi ni so ye beto aso ye beto